ɛwɔ race course na adwadifo ya ɛwɔ race course kyerɛ sɛ bra sɛdeɛ nneɛma si tie no wahu so ɔmanfa mo ho adwene a nneɛma bɛha adwene na sɛm wɔn de ama wɔhene ne ama krankye no ɛkyɛ yi a ɛte ntoma yɛde mu nsɛm ɛba na yɛtwa mu hwii ne apɛ boat bi akɔpiem ɛwɔ Asen North yɛ no ɛwɔ mfimfini mantam ɔpani yɛ wɔhwɛ toto nneɛma ɛde ma Ghana Investment Funds for Electronic Communication yɛwura Prince Owusu Sefa wɔne Sompa kaseɛ de nkɔmmɔ ma asɛm bebree ɛna wɔde ato yɛnim na afei nso yɛahwɛ sɛdeɛ nsɛm esi ɛkɔ yɛ aka akyire anɔpa yi Diemu nsɛm ka ho a Sompa 93.1 FM and after so Sompa 98.9 yaka bomu a yɛde nsɛm no ɛbrɛ yɛka wo sɛ yɛyɛ live ɛwɔ Facebook YouTube no so ɛyɛ adwuma fa hɔ no ma wɔhyia yɛn nsusua no adwenkyerɛ yɛda ase ama nakɔ aba no pɛyi nana kwabena kɛse ɛna wɔde mɛde ahyia mu yi Vice President Edema Ghana Medical Association Dr. Justice Jansen wɔn na wɔne Sompa kaseɛ ɛdi nkɔmɔ na wɔkyerɛ sɛ nukurani adeɛ bi ha adwen paa wɔn ne sɛ obi aba abɛm no ɔba bɛsom nipa no wɔte mu a wɔsom nyinaa nso adɔdɔdeɛ yɛ yɛde ma no nya asɛm ketewa Petro Obundu free empo sapɔkora odi dwareɛ no yɛ ɛne ɛtɔ ɛde ma no ɛno akyi kura na apɔɔsen kɛkɛ kura no ɔman yɛ ɛne ɛtɔ de ma no nanso owie a wasom awie no na afei so yɛsan tam sika kuma yɛ nya ketewa kura na yɛde ma no adani kwankwaja esom a wobɛsom ye no sabi sika yɛde ma wonu na kyɛ sɛ yɛde agya wo kwan ɛno aka ho bi ama ɔpani wɔde nsɛm atodwa ɛna wɔkyerɛ sɛ hwɛ wɔno de wɔno wɔhu na wakata na ne tie no wɔhunu sɛ NPP ne NDC obi abako obi aba nanso obi anya na adwen sɛ ne fa ya ɛkasa de fa esgracia ho no wɔtu ho na mɔm ɛhu baabi a sabi kwan no ɛda Sompa 93.1 Dr. Jansen ɛkyerɛ sɛ adeɛ bi wɔ hɔ a ɛha dwen sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ mpanifo etu anamɔ yie paa nka bɛboa yɛnte sɛ ɔsi kan abusua yɛtoa so na yɛakɔ yɛnim na yɛmmɔ hwe na afei so yɛnkɔ sunyane na sunyane a yɛkɔ no wɔne a wɔyɛ masom dada adwa mu hɔ ɛna wɔkyerɛ sɛ hwɛ omo dia omo kan play nyese bia play fa ho ewiase de ho sabi osono bi enchen wosono bi na mokua bi nso ncha mokua bi o ena efunu bi nso enchen efunu bi efi se sabi ewiase opro didi a onwam so didi efiri se sabi enkrante wawura mu no wo ba fie a enonko so ewo fie ene sen so omo eye masom no bo a na mpanifo aba ena sei omo ka brofo ten na so so no sabi omo so di nsia kantam se omo so be ye adwuma ohun adwuma no pese omo ye no eno a no omo de bo omo ho bra omo de bibia na ntikoba se bia mpanifo ha wo na mpanifo so ma ba bia sabi obetimi agina aton ade na bia beto no ho watimi ato omo no omo watimi ahenha omo adwuma omo ye no a eba sa na ha twen na sade wombu esiafo no wode nsabe nyina ekekere ma ye nuaba akua nyako abronoma no credit say o hwe mani mu tenten so asitu ye guo idie ano kakra bi na ma ne sa omoto ade ekire de obi ani ho e ho de da ho kwa a obi anton hwe ho na ye bo hwe se ye ba beje acha mama na ma na abaye mu ma so obi ama mu ye mo sa kwotena kwa ho mo te kwa ho no omo da bre na gu ha omo ntena so tete kwa ho ton ade no omo adabre na gu o ma de egu a omo ntena so nton ade ama egu a no mo sa edwane sebo semmo ene se yede timu na kire ade ya container bebre no so atotum no a container no mo ye ma central market for no mo baaye no ebi ntim obi on mo age wasan age keje tia obi waje otekwa ho wo mbaje etwetwe kwa ho saa wo mo ma na empata ni guo na me de minim se ke memra mu ne se mo apata na se bosumi nsi o metene man ke agi frum se mpanyifo ho anko mo nya pata mpanyifo fo mo ni abre so betena pata ni kwa enka beboa ko se edwa na ase edwa ase nyedwa se ne eti mo butim betena mu a utim na sikes na edwa tiresi escos o mo se ye ntade ekwan ne nye edwa mo abaji ye nyina sa da no mani ko Dubai nti ye nto hwehwehwehwe sister me se me ye koko to bi akosua crate ba akokora ntimi nsa entimi sanso first nye sa na hatie na station wo mu ne so ne yetade nso sisi edwa ne station bi enim to obi na anoma na okọ obi abetra na okọ omo se yentade nti ama container nyi na eguo enu nti na edwa nyi na eguo no omo se yentade ekwan ne so nye nti ekwan ne po mo cho omo moden anom na
no ma ye tesa de ensam ne sikoye Ojina kwa ho dia sojafoɔ pampam ye no yɛsrɛ no na daworo ma ohun ye mmɔbɔ na saa so a ɔmo mpɛ baabi ma yɛ na agya yɛ soso ye ni dwa boso ani ma onye baabi njina ogina ha besema njina be pam se njina baabi a yesu anya we kakra onye bi nya de infant aduane ndi sunya ha ye nya baabi ni dwa Wednesday market ono so mo say 1 week pe maso no ma na ye ble omo table no mo say ye nyina kwan ho ni dwa no kora nso lolo kwan de ni kwan se nka ye gina ho di dwa nanso ye se koyi sa no so table wo nyina aye ma kokon so wonya baabi kula no wagina ma no so pam wo tiesi ayem so aye ni table afa na ya be shedwa na yeso em fight say no mba me nyina ya ko Wednesday market everyday market ho e wo da bia na nkomo akradwa na ma ye nde anka ebe ye nde ye ble wo ko baabi ti se doma ye wo nkurasefo dwa wo ha ensu sunya ha ye ni bisa sunya so nye kurokitoa abonofo nyina ye capital town ne sunya enti na ma ye nyina ya begu kwan ho a ye gina ho amane mahu enye se bo apa be ye bi na ye ka betima boye nanso ye mada achinti na ye ya na ye begina kwan no ho enti nananom mmoye abusia wei aye ensam a efiri sunyane ye nuanom ya woye maso mo dada dwam ho ensam a ochekere edema ye nuaba akua nyako abronoma ana ye bi atuya na fisa ye kwayanim na yakọ ensam foforo mu a ye bohwe na afenso de ani akire mu ewo domi abra ye no ewo ahafo ano southwest mensene mu wo asante mantamu ade hyero kyerɛ sɛ ade wo hunu no de sɛ wɔkasa wɔn yam anhye wɔn a na wɔboa koraa nanso boys ane girls sɛ obi dwa awuo no sɛ no obi kwa nsɛm wɔyɛ hwam wo su de ɔmo kyerɛ sɛ obi na ntwe awuo no na obi kwa nsɛm wɔyɛ hwam ɔmo da ɛsɔre ya ɔmo hunu sɛ na ntwe maako edu baako ne gugu hɔ a ɔmo awuo ya snap gu baabi enwa mmoa no so ya boaboa bia no gu baabi na ade sɛ kyerɛ sɛ ei no kura ade wadi ha adwene nanso na me sɛ obi ayɛ ward sɛ obedidi nti no ɛba na sɛ boys girls ya yɛ ward o saa na ko na kyerɛ sɛ obi a na ɛkoro akotwa bie ɛde akoto no kwansɛm mu no na wo de moma yɛ ntie video no nsam a na ɛkɔ so ɛno anopa yɛda ɛsɔre ya asem ɛbɛte ne sɛ dɔme abra esuo kuro ɛfrɛ no mo supon ɛsuo supon ɛna deɛ wɔ no CEO atɔ maako du baako na deɛ tene sɛ na mmiɛnsa gu baabi ɛna wɔde si gu baabi ne mu ntwi bebree saa ɛsɛ wɔ no mo kɔ a bɛyɛ sɛ meat base no mu na waduro deɛ na wɔtwe no so guo no ba hɔ no aduane deɛ guo bɛ so hɔ yɛ nsuom ɛno adeɛ ne nyina ɔmtwa ne nyina ama ne san deɛ wɔta mu atam ɔtwa ne basa kɔ a na wɔtwa wɔtwa nti so kɔ a na wɔtwa na wɔde sene ɛde no adeɛ nam de ne nyinaa aba do abraham deɛ aneɛ na deɛ deɛ hugya so wɔ hɔ deɛ wɔtwa ya wɔkyeɛ nso ahyɛ agye sɛ ɛne ɔmu nyinaa wunanso yɛmfa ikanka baako koraa pɔn so magu ɔtaa deɛ wɔmu ne sɛ na baako fa na ne da hɔ nom a yɛhu yɛ deɛ wɔmu ne sɛ ha hema no baako ɛkɔmi no wɔhene ni a ɛnya nsina hema no a wɔha nom no so no wɔnte a wɔte ayikuma sɛ abu akwa ɛdi bas ananwummerɛ na yɛmɛ sɛ wɔno wɔteeɛ nti wɔde ayi bae nkra baa sɛ obi a ɔtwa nam no bibiaa saa mpo ankɔto deɛ wɔfaa no nti sɛ ɔno no asɛ wei wɔntee bi mpanyin system da ɛnte saa sɛ biribi si ɔha nom deɛ a obi anka sɛ deɛ ɔno na wammɔ mu hɔ ma na ebi ɛte saa bi sɛ asɛm wei ɛfi sɛ wo no kwa bi na obɛdi nyima wɔntee bi da ɛnso ɛberɛ anka no bɛɛ na kyɛ sɛ dodoɔ naa deɛ ɔmu deɛ abɔ nkwa menyɛ sɛ sɛ obi akɔkɔ ase nam no bi ɛkɔtoo hɔ ɔmo da sɛ obi adeɛ wɔ ne nkyɛn akyerɛ sɛ deɛ na ɔmu di na bu wiɛ na yɛ mehu ɛtumi kɔ kɔkora meka sɛ mi kyɛ hɔ na wɔpaa hwɛ fiti bi twitwa ne adeade no ne kakora sɛ ɔmu nya ne ɛnum kyekye na me deɛ ɛmbɛ nti mfa bɛsi nnɛ no yɛnte aseɛ ɛnam dodoɔ saa no ntɛgu hɔ nom saa no ɛtiɛ no paa deɛ infact menti sɛ biribi ayɛ obiara mo nti ama sɛ ɔmu koraa wɔ gyidie sɛ wɔ sɛ ɔmu kusu ana deɛ aka no ɔmu da ne ɔmu wiɛ sɛ deɛ akye bɛduru biribiara nti ma ɛnti obiara nim sɛ ɛnyɛ adeɛ yɛyɛ yi na ɛnti obi mpo na deɛ kɔ baabi na ɔmu wuyɛ na nnipa no duru hɔ nom no ɛnyɛ adeɛ obɛtumi de ɔmu akɔ na ɔgya ɔmu gu hɔ nom nti nyɛ adeɛ ayɛ hu bia nti ɔmu deɛ ɔmu bɛkɔ so ha na ɔmu awe biribiara ne wɔbɛsi akyiri ebi yɛ ebi wɔ dɔme abra ha na deɛ ɔmu sɛ ban yɛ ahwehwɛ ma akɔbisa hɔ nom nyɛ adeɛ ɔmu sɛ nyɛ ɔmu deɛ ɔmu yɛde baako kora ne hɔ nom a ne ho aka ɔmu nyinaa wɔ hɔ baako koraa ho nka nti nyɛ ha nom deɛ na ɛwɔ ha no bia abusia wei yɛ nsɛm a ɛfiri dɔme abra ahafoano south west mɛnsene mu asante mantam ɛba na abusuafoɔ yɛ a modi akyi ɛnɛ anɔpa yi ɛwɔ facebook no so no sɛ ɛba sɛ ɛnam asɛm paa deɛ ma wɔ ahoɔdere papapapapa na wohwɛ yɛ maame aberewa bi na ni bra abere paa no wei ɛyɛ adeɛ sɛ wosoma ne sɛ wɔnkɔfa ma nkɔbɛka sɛ bi a wɔntimi nkɔfa nanso baa sɛ wɔde kɔgu ne nkwansɛm mu deɛ sɛde n'ani si abere na aberewa wei kwanam wɔbɛtumi awe na ni bra abere paa nam no wɔde abobɔ ne bo a wɔde korɔ no wotumi sa mpa amanfoɔ ɛne abere paa wei yɛ nsɛm a ɛfiri dɔme abra ɛba na afei yɛmmerɛ kumase yɛ a yɛba no yɛba kumase race course
adwadifo wɔ hɔ ɛkyerɛ sɛ hwɛ sɛdeɛ nneɛma si ha wɔ mo no wɔ ho so mo ka sɛ mo bɛyɛ din atena ho saa no a wanhwɛ ya ɛbɛha adwen wɔn no adwuma wɔn yɛ ne sɛ wɔn bɛtɔn na amanfo nso anya bi abɛtɔ na wɔn nso anya sika kakra na wɔn de ahwɛ wɔn asetram abɔ wɔn ho bra nanso so no baabi a wɔbɛtena mpanimfoɔ se piri ha ɛna fa ha ɛbɛwi akyerɛ sɛ kwa ha ɛna bra w'anim ɛna kɔ w'akyi ɛna yɛsɛyi saa akwan wɔn mpɔtam hɔ nom a ɛnyɛ nkanea ho nsɛm ɛnkɔ yie bambɔ mu nsɛm ɛnkɔ yie ɛnkyɛ sɛ paa no mpanimfoɔ pɛ sɛ ɔmo yɛ den so ɔmo deɛ ɔmo ka no sɛ mpanimfoɔ yɛ sɛ ɔmo ka no ɔmo ntie a wɔahwɛ yɛ ɛbɛha adwen paa nsɛm yi ɔmo de ma yɛ nua ba ɔhene ne amakranche nokora ne sɛ wohwɛ m'anim ntentenso a siitu yi egu yi deɛ ano kakra bi na ɛmaa ne sɛ ɔmo to adeɛ akyire ne deɛ obiara ni hɔ ɛhɔ deda hɔ kwa a obiara ntɔn hwee hɔ na yɛbɔ hwɛ sɛ yɛba abɛgye akyɛ mama na ma na abɛyɛ mu ma so obiara ama mu yɛ mo sa kɔtena kwa ho ɔmo te kwa ho no ɔmo dabrɛ na egu ha ɔmo ntena soɔ tete kwa ho tɔn adeɛ no ɔmo dabrɛ na egu a ɔmo adegye egu a ɔmo ntena so ntɔn adeɛ ama egu ha no mo saa edwa no sɛ bo sɛ mo ɛne sɛ yɛde ti mu na kyerɛ adeɛ yɛ container bebree no so yɛatoto no mu a container no mo yɛ ma sɛnta market fo no mo baayɛ no ebi ntim obi wɔ no agye wasan agye kegye tia obi wɔ agye ɔte kwa ho wɔm mbagye atwetwe kwa ho saa wɔn mma na empata ne guɔ na me de minim sɛ ke memmerɛ mu ne sɛ mo apata na sɛ bosumi nsia wa metene ma ke agye firim sɛ mpanyifo wɔ anko mo nya apata mfa nbɔ fo mo ni abre so mbetena pata ni kwa enka bɛboa ko sɛ edwa na asɛ edwa asɛ nyedwa sɛ ne ati mo butim betena mu a utim na sikes na edwa tiris escos o mo se yɛ ntade ɛkwan ne nyɛ Jomo abeji nyina sa da no mani ko Dubai nti ya to hwehwehwehwe sister me se me ye koko to bi akosua crate ba akokora ntimi nsa so first nya sa na hatie na station wo mu ne so ne ye tade nso sisi edwa na station bi enti obi na no ma no okọ obi abetra no okọ omo se ye ntade nti ama container nyina eguo enu nti na edwa nyina eguo no omo se ye ntade ekwane so nyenti ekwane pomo cho omomoden anom na me ekwane mai na ema ne nso omo san akoteretere kwane hu nyina ompam wo no mo nyina emla emegum ne ntimi ntade mai wei ɛyɛ nsɛm a ɛfiri Kumasi race course ɛba adwadifoɔ nsɛm ɛne osu a osu no bi ana yɛde abrɛ wa onpa yi ugusu ya wotie Sompa 98.9 FM na afɛ so Sompa 93.1 ɛne yɛaka bɔ mu a yɛde nsɛm no ɛbrɛfo yɛ kɔ ahafo mantam no mu a na yɛgyina mu ɛwɔ ne kuropɔn no mu adehyeɛ ɛne wɔne a wɔfa ɛhyɛn ɛwɔ Gɔso station ɛmpa ne wɔne a wɔfiri baabi ba obesi ɛwɔ Gɔso station no ɛkyerɛ sɛ hwɛ nokurani ɛnneɛma ha sɛdeɛ ɛfi paa ɛsi ɛmene wɔ mo no ɛha dwen nanso so bɔ hɔ a bohɔ ne sɛ mpanifo aba na yɛteke adane a ai yɛtete ticket de ama mo monum sɛ ticket no ɛno assembly no no a ne yɛde toto nneɛma nanso ticket wɔ yɛ ɔmokyete ne deɛ ɔmakyete ne tete bɔne pa kyerɛ sɛ tete ɔmotete nyinaa no ɛfi no gu so a na ɛmene wɔ mo mpɔnkye agye soro hɔ nyinaa fa mo a monim Gɔso station hɔ nom aborosan no yɛkyɛ sɛ si Gɔso dwamono nom hɔ nom no kyɛ sɛ mpɔnkye agye soro hɔ nyinaa fa wɔkɔ na mpɔnkye pra wasɛkɛtɛ no wawoda hɔ na ɔgya ne nan gu baabi ɛyɛ adeɛ ɛha adwene paa na nsɛm bebree ɛna adehyeɛ no ɛde to dwa station ha yɛwɔ problem kɛseɛ paa ɛwɔ apra ho cancerfoɔ no ɛbɛgye sika terminal wo nanso ɛwɔ sika a ɔgye yɛn ɛwɔ ha nanso ɛha apra no ɛnkɔ yie ma yɛn koraa ɛyɛ a na ɛha nyinaa yɛ sɛ bɔla ɛso wɔ berɛ adeɛ koraa firi tɔ fam na sɛ wofa a nokora ne nyame anem ɛmmoa ɛbɛtumi de yareɛ bebree abrɛ yɛn ɛwɔ ha woka wɔm sɛ yɛde ama contract yɛwɔ nkurɔfoɔ hɔ a wɔmba bɛba pra nso da biaa wobɛba no na ɛha dan bɔla yɛpra koraa yɛnsesa na ɛha nyinaa yɛ tantantan nti yɛsrɛ sɛ administration for na anaasɛ terminal owner no a ɔwɔ ha no wɔn hwɛ ho adwuma na wɔn nyɛ ma yɛn na yɛbrɛ wa ɛnɔpɛ koraa me na madwodwo adraafoɔ no bebree akoma ɛnyɛ saa nka wɔn si council ticket no koraa wɔn ntua na wɔn abɛwura mu nti me na me ne wɔn akasa sɛ wɔn nya abotire nti sɛsi a mesoma koraa kɔ administration wɔn mpɛ praeɛ mmerɛ yɛn na nka mmaa na ɛtɔn no ma wɔn pra yɛkɔ administration wɔn sɛ praeɛ wɔn ni bi wɔ hɔ nti ama bɔɔla no twokua na twokua nti yɛn ankasa yɛkɔpɔ obi na waba bɛpra ha ɛde ama yɛn wei ɛyɛ Gɔso station master yɛwura Samuel ɛgyare ɛna yɛte ne nka no akyi yɛnti ahyɛnkafoɔ no bi
take in the da switch unya wura ma ebe twa ma ba me de ka me susu ye ne se anka ye mpanyimfo no ka omo timi ebe obi mo omo pra ha na ye ja take ni twa na ye de tu omo ka mitimu se ka no kura nso ye because ye be twa take na da bi ye betena enwura mu de emfa so obi ani wo ye so ye se ma ye ale station ni de say no no me koso ha ne de ye ye adwuma wa ha always bia take it bibia ye twa ye bibia 100% be obehwe ha no ma de we fi na sia ye na enye is very bad ese mpanifo no ye bibi ma ye ma manager no o he bibia ma ha no ma no bibia kama because bad enye pasinyafo no kura ba na station ye fi ni no ma ha no ne ade sa na so yade no ebu nti so mo hwe na ha na ahosisi no ekon mu ma ha nye kura be fa ka wa ha no kwa ye fele kura go so regional capital pa bola nkoa odu station ya hwene unya hwene kura no ahome bola nkoa nti ha de nye kura bo mo ya ha no ye mai ha de nko ye mai we eyen samwa efri goso eba no kureni sa de mpanifo si ball kapa wo goso si sa abrosa ne si hopa na kire se fi mine ne sa no de ha dwen ba ne se ya na kire se ayen sam bebre abusu ayen twabo na yemesere nko asen of eno e wo mfimfiri mantam no emu na opani ya wo hwe toto ne ma Ghana Investment Fund for Electronic Communication eye owura Prince Ofosu Sefa wo de atudwa e kire se omo bom paye pa se nyankopon ebeti won sufre na nhihye ya ode agu akwan mu no ombeti ma hwa aboa ama mpotem ho no obia atimi anya kwan na ne ho atimi ahenha no ade bia ya wo pese ne nsaka na ne ho atimi henha no no so ene obia wo kuruma atimi ase no ombe ye Prince Ofosu Sefa wo hwe nsia na ya ye na kamu ba mienu miensa na no ya na nipa bi bisa me se de enti na no ye nsoye na metimi aka kire ase North District Force aka kra bi ye hu enema na entimi miensa na aka no ye hu tienche bia na ye baba be ye sa adwuma di ama nsia ni nyina ye adwuma enti mama ya survey already report na ya ye ho simulations no ne ade de across network ne nya babia na ye adwuma babi wo ho no ma I would see a untimi connect enti yes simulations computers ne ahwe babia ye de ba beboa but me ne DC se wo ha asen ha nyina me ne wo mo fa adwen ne ahwe mia betimi yes ade bia ma na ye adwuma ye rural mass na government we di aba a e bin si da no wo se so bia so tie kwan bia e be fa so asen of nso ne asen se man nyina benya ho fa so no ye be fa so na mo so sa kamode enti bibia ni a wo ka kire udisi a ono ye aban si anamu ni e wo ha ti ono so de be my regional manager no de abren na afi ahwehwe senia de be ye no na e be ye adwuma nko de ye de bi bebremo na obia e wo so nya bi no wa ye den wanya aban ba ko a omo ba ya nsana na na kufu ado aban ba no omo ye adueson enwotwe sa aban ya ye 400 dada 2017 to 2020 and say from ending of 2020 and 2021 eba ebesi na na kufu ado eye ne second term ni eye empemienu ne dunsia ebinsi Sompa 93.1 ene ya etwagu ye eyopani a wo hetoto niama edema Ghana Investment Fund for Electronic Communication owura Prince Ofosu Sefa na enwachi DC yedema adese ya wo asen of mensinemu wono so to no boase ya woni nsamtwerofo etwetwe nkoma kakra ewura Charles Wahinando we nye politics it has a biana ejina ho no enye DC ene MPP se ehumi a efi eduanum eba no se wo gia ko mu ye mbisa wo se wo fa party ID card bra ansa de ye bisa ene ti yenkoda yi ne maame no wa hia mu ha enkoda no de enduano eba fia mu nsomu na ye hwe ne nduano yentumi enkodua enduano na entumi emwa ye na tumi aboye ho ban etumi abo wiase afa na he nyina ho ban na oman Ghana eso ye nya ho abakwasam se ebibi du ye no ye gina ho fapem e kan se ye ndua na no na etumi aboye e masabe ye nyina ewo enkwa so ya utie anopa no nsia brem kase wo Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ye dan ye ho abaye ba ye da godie mu nsam besoso de ama Sompanie enyumunie, sompanie kasia bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yaba, Sompa 93.1 FM. abusia emama kwa ba ye kwa agudie mu na afesu ahwe nsam a anopai ye de wura mu e wa agudie mu e de mo Ghana Premier League ene ye de to aso de ama wo Accra Great Olympics enyame ya tomo ene woni House of Folk ene bebo ya na ma rem fesa Duana Stars ne bibia ne Gold Stars ne bebo Lagos Cities woni Kalela United ne bebo Ria Tamale United woni Ken Pfizer ana e bebo Brekomo Charles ne Dream South ne bebo West Africa Football Academy e twa ne tia friend Wafa woni 11 Wonders ana bebo Mediama was menua woni Accra Lions FC ana bebo Ashanti Gold
Gold Abuakese wani Bechem United and Bebo Sanso na Krobia Kumasi Asante Kotoko wani Elmina Sharks and Bebo abusia game no e course nyina no de aboa no round of 33 no and yabedru na say na table no esitie Krobia Kumasi Asante Kotoko dika 63 Bechem United tosum you no 53 Mediama was menua tosum yensa 53 Kalala United tosso and 948 Hasselfolk abetosso enum 48 Brekum Chelsea abetosso 46 Adriana Stars abetosso and song 45 Lagos City abetosso and watch 45 Sanso na Accra Great Olympics IDK was ID Pandi abetosso and crow with 44 Sanso na Accra Lions abetosso edu 44 Asante Gold Abuakese abetosso edu baako 43 Bibiani Gold Stars Bibiani starting no mu koyie pa em wan so mataba form sa abetosso edu mieno with 42 Ken Pfizer Alaji Karim Abdul Grusa ni temuno abetosso edu miensa with 39 Dream Service abetosso edu 9 with 38 na one year de keka kono Omaria Nesana eye Red Tamale United West Africa Football Academy eternity friend Wafa na fenso Elmina Sharks na Red Tamale United ewo 35 Wafa ewo 32 Elmina Sharks ewo 22 abusia eho ensam eno na UEFA Nation League no abusia games ni because send Ukraine 3 Armenia 2 Armenia 0 Ukraine 3 Armenia 0 Ireland 3 Scotland 0 Samsung and Faroe Island 2 Lithuania 1 Netherlands 2 Poland 2 Wales 1 Belgium 1 England 0 Italy 0 Hungary 1 Germany 1 Montenegro 1 Samsung na Bosnia Herzegovina 1 Romania 1 Finland 0 Luxembourg 0 na fenso Turkey and ebibeba so nyame adoma Netherlands and Cyprus and bebo Norway and Sweden and bebo Georgia and Bulgaria and ebebo na nyame adoma to so sa Samsung na Macedonia and Gibraltar and bebo Spain and Czech Republic Switzerland and Portugal and no beja dene papa sa game no mepe bia hwe Samsung na Slovenia and Serbia Greece and Kosovo Malta and San Marino and bebo ntiana mo hye no so no pay gina so na no pay samwa ye boaboa no e was Sompa 98.9 and afenso Sompa 93.1 FM ya de bre wo no ye de nyina asi e wa hase ye na boafo na se ye da mas papa no pay osamfo penny wura asante ye boa Benedict Dominic na etachire ya ye de bre wo akua nyako abronoma ene dom no chechire nsam no firi sunya ne ba ye yenso ye so mu ya da mu nyina mu ase Rocky ene dom no yenua kachire Restford ene abusuafo nyina eboya no pay ya de ensam no ebrewo ye frame nana kwabana kese me sorry ama fache dwumadie no aba tofia kwa ene dom no aye krado fache na rade mfancho ya boy ya ba Sompa fache dwumadie nie onua fache na rade mfancho jai